Yesaia ti 22. Adehunu bɔnhwa no ho atemmusɛm. Ɛdeɛn na ɛreyɛ woɔ na wo nnipa nyinaa aforo kɔ adan atifi yi? Wo a huuyɛ ayɛ wo ma, hooyɛ kuro, ahosɛpɛ kuro, w'atɔfoɔ antotɔ afena ano, na wɔanwuwu ɔko mu. Wo mmapɔmma nyinaa abom adwanedwane kɔ. Ɛnyɛ tadua na wɔde kyeree wɔn. Wo nnipa a wɔhunuu wɔn no nyinaa, wɔdwane kɔɔ akyirikyiri, nso wɔkyeree wɔn nyinaa. Enti na mese, Monyi mo ani mfiri me so na minsu su yaaya. Monnhyɛ me sɛ mobɛkyekye me werɛ, me man babaa no sɛeɛ ho. Na ɛyɛ Awurade, Asafo Awurade anim hooyɛ ne ntiatiasoɔ ne ahoyera da. Adehunu bɔnhwa no mu, wɔdwiri ɔfasuo no, wɔteam ma no gyegye mmepɔ so. Na Elam asɔ agyan kotokuo mu de nteaseɛnam ne nnipa ne apɔnkɔfoɔ reba, na Kir nso ayi kyɛm adi. Na nteaseɛnam bɛyeyɛ wo mmonhwa a ɛyɛ fɛ no mu amaama, na apɔnkɔfoɔ nso agyinagyina kuro pono ano. Na obeyi Yuda so nkataho no. Na ɛda no, wode w'ani bɛto kwaeɛ fie no mu akodeɛ so, na Dawid kuro no mu mpaapaeɛ no, mobɛhunu sɛ ayɛ bebree, na moaboaboa aseɛ tareɛ no mu nsuo ano. Na mobɛkan Yerusalem adan, na moabiri adan no, sɛ mode rewowa ɔfasuo no. Na mobɛtwa ɛkɔ wɔ afasuo mmienu no ntam ama ɔtareɛ dada no mu nsuo no. Nanso morenhwɛ deɛ ɔyɔɔ adeɛ no, na deɛ teteete no ɔhyehyɛeɛ no, moremmu no. Na ɛda no, Awurade, Asafo Awurade bɛfrɛ nnipa aba esu ne adwotwa ne tikwabɔ ne ayitomafira mu. Na hwɛ, ahosɛpɛ ne anigyeɛ, anantwie menetwa ne nnwan kum, ɛnam die ne nsanom nie. Momma yennidi na yɛnnom, na ɔkyena na yɛawu. Na asafo Awurade ayi me asotire sɛ, wɔremfa amumuyɔ yi mfiri mu kosi berɛ a mobɛwuwuo. Awurade, asafo Awurade na ɔseɛ. Sɛ Awurade, asafo Awurade seɛ nie, Kɔ efie panin Sebna yi a ɔdi efie no soɔ no nkyɛn sɛ, Ɛdeɛn na wowɔ yɔ wɔ ha, na hwan na wowɔ no ɛha na woretwa ɔboda wɔ ha afa? Ɔretwa ɔboda wɔ deɛ ɛkorɔn, ɔreyɛ ne tenabea wɔ ɔbotan mu. Hwɛ, Awurade bɛto wo ɔbrantoɔ atwene, na ɔbɛsɔ wo mu denden, na wahwim wo ato wo sɛ bɔɔl atwene asase a ɛtrɛ so. Ɛhɔ na wobɛkɔ akɔwuo, na ɛhɔ na w'animuonyam teaseɛnam bɛkorɔ, wo a woyɛ wo wura fie ahohoraa. Na mɛsum wo afiri wo sibea, na wɔadwiri wo afiri wo gyinabea. Na ɛbɛba da no sɛ mɛfrɛ m'akoa Hilkia ba Eliakim aba, na mede wo batakari mahyɛ no, na mede w'abɔsoɔ abɔ no so, na mede wo paninnie mahyɛ ne nsa, na wayɛ agya ama Yerusalemfoɔ ne Yuda fie. Na mede Dawid fie safoa mato ne mmati, na wahini, na obi anto mu, na wato mu, na obi anhini. Na mɛyɛ no sɛ pɛɛwa abɔ deɛ ɛhɔ yɛ den, na wayɛ animuonyam adwa ama n'agya fie. Na ɔde n'agya fie animuonyam nyinaa bɛma no, n'asefoɔ ne mmanana nyinaa, ɛfiri nwowa so kɔsi nhene nyinaa so. Ɛda no, Asafo Awurade na ɔseɛ, pɛɛwa a wɔde abɔ deɛ ɛhɔ yɛ den no bɛhɔn, na wɔabu ahwe fam, na adesoa a ɛsene soɔ no asɛe, ɛfiri sɛ Awurade na waka.